Okwekra. The TNC and na edi mfie du okrunwotwe 98 years. Na abakosem ni nyina kyerɛ sɛ ono eneye Ashanti ma otoso dunai 14th. Na yenim sɛ yewura opemso ihyire na anɔpɛ ni nuaba no na ono na odi ne maame ade 2017 na afia kobi ampem a otoso mienu. Na Konadu Yiadom yawo no 1927 na afia kobi ampia yenyina anim ye maame ye nana okwa no from 1997 to 2016 ho. Na okenkan na bakosem ni bebre a na se te se de mekai na ama Konadu Yiadom otoso miensa eye nana hima otoso dunai na oye the firstborn abaka edika Ashanti hima na afia kobi ne ma enum no na yebeka se nkamma ne mu no de kawusawum yiwura na utie nso a yagro ne bra ene yede ne call ne mama awayim na oware opanyi Kwame Boatin no ye blacksmith no free edumai eben Kumase na okenkan abakosem na tama ne nkra brimu no ana osua no ana utianofo ano no na panyi yeti ni free ni maami owo no ho ede ni maami nia na afia Konadu ewo Ashanti New Town eben Kumase na didiana dodo na nim no ansana no beye nana hima nana panyi na usua ade nzetete no usua ade yi. In fact 1959 ebra na wadi mfie dunu mienu no nana panyi Ashanti hima bonasu ewo Savior Church of Ghana inti na brofu din ebeka say Ruth anim se menhia de Anglican na Konadu Yiadom otoso miensa sefa aduane no apa ho de ya de na afenso na edwadie nso oya de na opepa ye aduane no asa ene enyum inim se 2016 tama ye nana afia kobi se wa ampe otoso miensa okwa no amre na ye nana edi 111 ena nana ama Konadu na panyi ebo ni din 6th of February 2017 ena na kunya din aide manu ye nana ama Konadu Yiadom otoso miensa we nso ehyemu se emrebi konfo panyi kwaku free bafo sa akotu senior linguist chiame panyi something here at that time. I mean, for the currency, or shares abono. And you know, him say if
2017 to 2025 no deɛ nkɔfoɔ kan ne sɛ ɔmpɛ nkontompo ɔmpɛ sɛ wobɛtwa no atorɔ na otu afutupa na obiara nso a na onim no sɛ wodi asɛm a wobɛwie no na ayɛ pɛpɛɛpɛ Savior Church of Ghana empo ato ne din ɛwɔ Bonyere after her Nana Konadu Savior School nti kakra yɛbɛtumi aka na yɛde akae yɛna na ɔkɔ akura ɛnura na yɛwura ɛde to ne nananom anim nti yɛde wei ɛkae yɛnana Nhyira 104.5 Kofi a quick one afi yenka ene dia say menhyia akasa e de atudwa se enra de atudwa se ye nana ma Konadu nana pani ni nkonwa din no nana Konadu Yiadom ade se nana kwakura na ohima anase ohine efiri mu a se de enima Ashanti amamre no enye obi ene betumi atranse aka ne saa agese menhia anase efiri eye ohine hoba na afi yetumi de atudwa nti enra ebe beto odwa no na kyese in fact akoye asemu a na emu eden kakra sanse enyina enim de nana pani obetena akonwa no so emfinhia be nwotweni enkabumu a ode aba enye ahimafo nko antemu but Asante man yenim se obera edwa no ne ade maye wodwem wo mo edi ahimafo wodwem ni no ma wo nyina dansidi a wo mu di se when issues arises a normal sorry na so bi omo mentime ho ase na ekupiem wo menhia the way a nana pani be handle issue no na omukura wo mani age na akoma atoyem na wutumi hu se owo exceptional leadership qualities na menyi ni se obi betumi enya ne ho asem bi aka se bi a obetena akonwa so ye bibia ema nani nye ho ade a ena nei eye bia ya ade a na de nkabo mu ene enkoso edeba nti se nana kwakura enim se okoba bi pa a ne nyuma pa obedi ye no be ye nhire di nachi be bia wo kɔ no nyina nam se nananom so ebe hia no kwan feso sanse wabedi dwuma pa ede aboa ti Asante man nyina aye tuntum yesi Asante man is black sa na ebe ka no bane se ya na sebe yesi yebuada nya de yesi bia ye didi kane no na nka ye kuro bi ye a enka ye bebuada fufu kra ye ntese ye wo bi pampan ya ye kuro se kane no anan kuro na ye nketwa ne ade ye ya wo ntese ye in Kasabri enwuma anke ye very active work ni nyina sabri announcement abano enka ehu dwumadi nyina be kofem but ye hu se sebe emre edane ena ba bia be drew in the 21st century no enoma bebre wo hono mo a eya na ene abefo kwan no ehia kakra enti no ne asie no megidi se nana abeye bi wabeye bi di aboa Asante man eti esre okropon yankopon se onfa ne kra ensieye na nananom so pra wabedro kra no wo monyi ne yie na ne nhira eni na chi ba bia wo bia nana yentie yura chiame bafo kantenkrechi na one adom sure etwetwe enkomo akyermadefo aka ntweni mu ase asantema ne wiase nyina no yebebo wura manhia hemfie ampa yewura fikasiem ama yensaka otumfo osetutu abebio santehene ne chiame nimpon ankasa bafo kantankrechi ewa hamano so bafo yemwadwo emwakwa baba adom fm so yeah bafo na bibia bokode
Adom. Adom so de ne adom so na wo kasa yi. Bafo yenim se asem kese esi santimamu ne free na no ya wada ni fiada na wotwe wie ye nyina na ye hu kosi bre hu secretary free manhia ba se ne putuprumu na santima council esia ene utufo de asem na todwa no amafo bisa se anyebia oba hema na ne hododo no eba ne sei na yaba bedum pempenso yi the time I was much people. That's until my no none of what to know. And the other to turn 7 to be on a media. It's the year for not to Janus were the copy say Nhyira and that is the Medano. And over by Robert they say Bruno, Abia, Jimedino, I'm going to be as soon as Santa Mai and film what you need. It's say you were the two as Santa Mai the Monday. And in the whole door, in the man said, call on a monche, a well grown. Nana called the Bayankasa. And me done that. That'll be so. Na ya manfo wan kakra se de santima esi ache ne nyoma kosi se ne social media ni ade nyina achi no so no yantimi anhu se obia ba bontia ba beka kosi se ye ti free otumfo se tutu abebio ono ankasa na no afi ansa na omamuni nyina obi atimi kabie eno no wada ma ya mo ye ne sen ba se no amane kwaso famane kwaso le 2 year enim yes ante ma fi for the chance and then the coach killing console and son of Yiadom adisi no any na dey abetu enim the abetu enim a amane kwaso ye se na yi nti abetu enim se ya ene I abetu enim after the next na yi also ama Asante mai aswati se Asante ma osuma Asante mai Asante ma dia nti basa no ana Nhyira also ma Asante ma aswati na chese se eba na otete na ontim firi mpanimfo ano a enye no kore oh se amane kwasa de se yesi de onu se bukru se oti asem na se bonti pepeji fo ano a esi de na odo na wakan bi se be kan no a enka wa beti e pro no bia no se bo o kan ka bia nka oti Nhyira se asem someone who do waka. They say that they say, and they say me the abado no kwada and then say me be neighbor. Women say, say to see amamre, and then say na noma dey ya de hono. Ni sua dey. They won say, again say me na na loka. Bafo wadama yenya nte se nyame Yiadom abosum ye ni de toso aduonu ba ko na se ya wadan na awotwe ne na awotwe dan die na eba so minim se ohima kase na awotwe dan na ya nte se obia na awotwe da obetimi a kire mu kakra ansa na yebeja wa akire nkomo bi wa ye no asa to aso ba se no Nhyira de to ye no ne na me Yiadom obetra se no ma se ba Sadman na wo se on no nyama na de ni pe nyina na nya kwa ma na yako nti Sadman transe na se be Ghana mai Sadman anamo be bia ba so ma se be Sadman yako no akwada ho na se be transe mo bia mai yako ansana da Nhyira te se yi abrewa no e da tubia eno ne die seja penifo mo anam kan se twemura ya mpam danta enya menho die yenti enso ebetimi aya fie mu o nyame Yiadom na me Yiadom ene die that ene ma enche mo se be na fie ko bi se 1 pimo a
on Monocrano, the day you are 9 more. This year. I'm ready. Nana, Bafo, yes, Nyimfie ebi ka aduokono baako ebi ka aduokono nwotwe se mfie dodo se no nana himanya na mfie no kwa mfie aduokono nwotwe aduokono nwotwe na se ka fie mienu na kwadi wo ha sa mayena wase na da ya wade na wotwe na mudi na wotwe da no obi atimi babi omo da wotu babi seven zantumare Ghana mayo. We said that no man aka Ghana. We na so pia be we dem aye edition wo. It's a seven sima ba no so wo san mo we di na bi. The BBC see sabe mre say eti sabe ye be ho ye. Ye be ho ye so say de ho ye ni. Na ye na kwa ba ko sema. Be de na fi ko bi de ba ye. Ye mu adansefo se ye betwa mankrofo ehu bi ene se eba ne se ya kane no se de na mo ye no na ya nanka ya mo petire bi na mo de ajabre wakwan sa de na da so ho ana ko a wonka ya sa se message chubuda da di o Matibafo nti yebeda wase ewo mra waje ne edi nkomo bibia ni a wadama sede adom ye ne wote na wonim sede ye ne manhia so te no yiri se bibiba so a o ma ya so nsi wo ho but bia ba maso ate na de mon ye mon ti e fi aro nche no amon fantudwa esemo yate bafo that was it. Bafo kantankrechi eye otumfo setutu abebio santehene ne chiame na wote se yene no edi enkomo no asem no ye kwakofa edi afiri ba bia asem na sie no ne edi abro pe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  ye se ade a yempe kura ne se asem wasie na obo ani a kire se ndie mienka eno de ba se beka kire se abi ta na wa ba ta Nhyira 104.5 Enti Bafo kantankrechi tumfo chiame ena one yenuanuma mo adom edi enkomo no menim se eba se yana ye din eba se yana ne kano aye din eba mani se ya ani aye careful if we say ehom panyinsem ne empese beka bibia nso ayenim ne mum de betimi aka kire nyina ne se ye nana ekwa nana ma Konadu Yiadom tosomiensa de ehia me pa nie ene se Kofi nana almost say oye fair na oye fair yeah and now ye honest and two efutupa yeah na oye fair yeah is this something that ye lucky ewo man being fair being honest didn't cre that way something that ye lucky ana nana wo hwe ye maimu on se meka se ahemfosem no traditional leadership no any political yama vast difference abam e kan nyina ye leadership. By the way, Pacho Nhyira FM your Facebook no aba Nhyira FM your Facebook no aba ntimetimi a join here on Nhyira 104.5 enra na emai ba se say di aba ntimetimi a join here Nhyira 104.5 na eja wo join here a Facebook YouTube nso Nhyira TV ntu be so hwe no YouTube a live aye wo ho and na Facebook on nso Nhyira 104.5 and nso ye ho nti bra Facebook na be hwe de ekoso ni nyina na fe ye ntoaso
nana nti sɛdeɛ na meka no wohwɛ tete no a na yɛ nananom ɛna di aman no so nti nananom ɛna bu man no ɛna ɔmo kyerɛ baabi a ɔman no nkɔ nti nana ɛbɛtena se ka sɛ asɛm wɔ yɛsi aha ɛna nananom nimdeɛ mu no yɛde ɛɛtoa obiara ne ho asɛm ka ɛna nana ne yɛwɔ gyidie ɛwɔ yɛahemfo mu yɛ nananom mu sɛ sɛdeɛ apayɛ a yɛyie ɛne sɛbe nananom sunsum a wɔn de yɛtaa akyire nti nipa a yɛyi no no nananom di dwuma fa ne mu ɛna nananom ma ne nyansa soronko a ɔde bu aman ahodoɔ a na yɛn ahemfo no ɛte soɔ no enti na sɛ yɛbɛyi wɔ hene a ɔmo nhyɛ da nyi wɔ hene sɛ obiara kɛkɛ sɛ yɛkɔ ne akɔto aba ne yɛyi wɔ hene daabi ɛnam amammerɛ ne amanneɛ kwan so hwɛ nananom anim ɛhwɛ ɛyɛ onyankopɔn anim na wɔnom ayi apayɛ asrɛ na akonnwa no ankasa ɛnam so ɛde nipa a ɛsɛ ɔsɛ fata so wɔdi adeɛ no ɛde naba nti ɛkɔba ne saa no a nipadɔm no nyinaa gye sɛ nipa no tum prɛko pɛ ɛna nananom tumi nyinaa di n'akyi na yɛsusu sɛ ɔno na nananom ama ne nyansa a ɔde bu man no nti no asɛm bi a wɔbɛka biara no wotumi sɛ yɛgye tom na ɛnam no kwan so pɛpɛpɛpɛ yɛnhu saa nɔɔma a yɛhu wɔ politics mu ɛno na ɛde yɛfiri nananom pɛn so ama yɛnam mu a wɔmadi yɛ so ama ɛnɛ yɛsɛ yɛfiri biribi politics yɛde political ho leadership ɛne ho de aba yɛkɔto aba ne yɛyi akandifoɔ mu medi yɛ so na wɔnom na ɛbɛbu ɔman no nyinaa ne yɛde wɔn abɛsi soɔ enti nana deɛ ɛteɛ ne sɛ yɛwɔ binom wɔ hɔ a amanyɔsɛm anaasɛ politics no ɛna wɔn nam mu a sɛbe ɔde abɛnya tumi anaa ɔde anya dibea bi enti sɛ wɔbɛtena so a nimdeɛ ɛne nyansa a ɛtwa so wɔdidi dwuma no ebi a na dodoɔ no a ɛdi n'akyi no a yɛakɔto abade ama no no nsusuyɛ mu no mu fi sɛ nipa no bɛtumi aboa ɛnso bɛwi aseɛ no na sɛbe nyansa a wɔde bɛbubu nsɛm mu no ɛde ayi mmuayɛ ano ɛwɔ berɛ a asɛm asi no na ɛho akɔyɛ dene sɛ yɛhwɛ yɛtie nana pani nteteɛ mu a yɛsɛ yɛte ne firi nofoɔ ano mɛboa traditional leadership yɛte ne firi nofoɔ ano ɛde ne kɔgyae ɛma ne yanti ne maame nua ɛna hwɛ no a tete no a nti wo comfort zone no yɛtumi yi wo firi hɔ nana ɛma wo kɔsua biribi so that ɛbɛ build wo ama wahu the difference of life aha ɛyɛ soronko ha yɛ soronko ɔte kɔkɔɔ so otumfoɔ sɛ tutu abɛbi o ɔno a ne ka abɔnten sɛ ɔno nso yɛde ne kɔgyae wantena ne maame ne papa hɔ a nkɔ sukuu yɛde ne kɔgyae ɛma wɔfa nteteyem enti na yɛtete wɔ mo mu nya suahunu nya abrabɔ mu experience enti such people no sɛ ɔmo ebu atɛn ana dwumadi asɛm bi si na wɔmo handle you see that sense of maturity, you see that sense of fairness wobɛhu sɛ the person is really handling the issue from a kind of wisdom but yɛn politics yi sɛbesɛbe mprɛduasa obi atumi sɔre wonya sika koraa ne yɛsɛ o otimi tuya nti yɛnti kromu ane yɛtumi ka sɛ obi ntua nti yɛntoma no wontua sika nti wontua nti yɛntoma no just because nipa no sɛbe onim nyansa so onim nyansa o yɛhia no because wontumi ntua ne obetumi atua ne yɛbetumi ayi no na wɔno no kɔ a yɛmi sɛ yɛho sɛ ne nyansa a wɔde bɛ handle nsɛm no ɛte sɛn ɛno ne deɛ yɛ ana political side the difference bam between wɔn and traditional leadership no because wɔn deɛ no obi tumi sɔre a wonya sika prɛko pɛ obi petumi yɛde tumi ne ma na bi a nyansa koro odi bebu man no na bi ni hɔ na afi wɔtoto no ma bom sɛ minister no wɔbɛgye a no ma basa wɔbɛkɔ akɔyɛ MP a no ma basa kyɛ sɛ wotumi sɛ no ma wɔyɛ no nsisi so edinana sɛ wode political side no yambamuo say political side ne de toto your traditional leadership make actually say there's more fairness within the traditional leadership than your political side no because one yanhwe say manyoni a wo say obi wo the political party mu nti waye bone yetimi frɛ police commander yetimi frɛ regional commander masa oye youth organizer omunya no na yenchi galamsey fo wa ha ema yenya wo mu yenchi excavators ni ade miensa release bi mankrofo ayi omo dia for the past years Christ ye ko galamsey yemfa galamsey nya example yetimi bo obi din sa asemasi obenten emo na hyase wo hu se bi ye naifo anase ya idifo akofa wo mu
because e be affiliated to party nti attention ne fairness na nka se nya adwuma ba na kwadwo janto a otie yi woni me e na nka ye bo ye din kura se suspect kitikiti kura nka ya be fa ye e ko bisa ye ho asem. And so in our political lines no de wuntimi mfa to traditional leadership ho e ma ne nyeyie. Traditional leadership omontete ye kura ye different ye de omukogya no wa for training mu ane ade political no mba party card ne ye de nam ene adwuma kura ye che fairness wum bisa ho adwuma recruitment aye ye kura se fairness wum a ye misa ye ho se sebe community ni kura ye che national resources ama wo mu ni nyina fairness wum eduru baabi e be si hospital kura na akoye manso baabi e de we be ko na akoye manso ba de nim pefe se community wo mu ni akade we anka ese ye de koma wo but san se we na be MP we na be president yen komediem na omo dane nti yam bisa ho se sa fairness no de na na se ubisa misisi ade a it's not working in the political side enya adwuma but the attribute as we leader na ukura nana ema wa mamu ye fe ema wakani no eye soronko because sebe the ade da no ehwa na wode to enti emfiri nto se de mpani aka no and said the ade da no wan fan to wa efiri to it when we come to the lines of fairness me political side there there's no fairness in the political side yen hwe omo akura within their political parties kura no enchichemu omo ko primaries ahwe ubo se leader no other party na no epe obi asem ezu onim se asemasi na nka we legitimate person na ese primaries ni nke ma no eko yebetumi aseda disqualify ni pa bi ni amani pa bi akosho nso onim se wontumi nka bawo the fairness there nana the political side ni ho ba bia but when it comes to the traditional side omontiti enti no me I can beat my chest say we have those things because nananom so guide wo mo say wa anya nkonwa no any ade ni sunsum de akire and ubenya nsunsanso ba ye hey wono what politics ni mu a no anya fe wa anya din a wadi ni bra wie wo ko emra kora say di no yes 3 years twem eno ano no yentimi nya ne hwe na atwem ko nti nana that's my take on the fairness and every leader say we fair ade da no de to ho a enya de so okuro no ejijada yeah Nhyira 104.5 yenana ama Konadu Yiadom otoso miensa nana kwakura na minim se ne maame nana afia kobi se wampem toso miensa nana himo no so kwakura no beje ne ba fel so na esa ni se oni mediane noa no ni masa na opedwom no nko ade obviously we know say the energy in the beba 98 years. One of the things that Mr. Rade sa aduma ewo yewura mufie if we say woman nyina nyini che nsi yewura ma menya 111 and ne ba nso enya 98 no kranya na ne hododo na nko betimi atwam tinyi nche wo fie ai yewura de I'm sure say be 120 years na because if you no nyini che sa dum no na mesre se Australia nkopon fama obia na oma ifie no enyini nche if we say enioma wo ho and always a kachirefo no so ya na adum ni nyina begu wo mo so we say you are kachiri the youngest among the 5 and you know you read him say 150 cry a list 150 cry a list 98 and nasie any aseda any de be man nanom if we say you ran so emma no san munyam no ehye no san munyam no ebre bia ahemfie menhia so hye nana aw kwa kura nso enmunyam na efe na o ye bad time me mentimi anhia ne da but o hwe obi obebe bia na oba ne nsem untese wa ye bibi untese se debi asem trene na ode ato eho Nhyira 104.5 enti we yen nana Asante hima nana ama Konadu Yiadom toso miensa enim se ebase ya abakosem na no eni hia de bia meka se besre menhia sa abakosem we yenim se de oya ade pa ye nana safo kantanka e wo se ye man sika bibri na ode
ɛho aba kɔsɛm edeba ɛho videos saa same way ya ade bia na ɛha me kakra na ɛwɔ sɛ te sɛ bia nka menhyia enya biaye a minim sɛ ebi wɔ hɔ deɛ nanso ɛwɔ sɛ enya biaye a yɛtimi kenkan ɛwɔ sɛ nka obi a ɔwɔ ha no dumwe kakra mai ɛwɔ sɛ obi a ɔwɔ Asante mamu nko adeɛ otimi nya adesua bi wɔ Asante nsɛm ho unfortunately ɛyɛ na yɛna nana ahemfo no ɛkra no ɔmu kro mu nketewa kra no ɔmu nkyerɛ nti yɛmfa ne sɛ bi a sɛ pɛkyi a ɛwɔ sɛ yɛtimi nya pɛkyi ho abakɔsɛm ɛwɔ sukuu mu odi ase it's a traditional library bi ɛwɔ sɛ ɛyɛ information free ho unfortunately nipa ni nya wu a na akɔ problem yɛnhyɛ da nim menim pɛkyi abakɔsɛm meyɛ pɛkyini ba menim ɔhene no ɔhene no nso deɛ na wɔte so ɔba ahema menim no but it has to be a certain system yɛyɛ ɛno na DCEs no nso bɛtumi aboa yɛ sɛde bɛyɛ a saa documentation no ɛbɛnyinya ɛwɔ sɛ yɛtumi employ nkurɔfoɔ a wɔmu ɛyɛ good with documentation na ɔmo twerɛ nti district no kɔ a ɔhɔ aba kɔsɛm no ubenya na watumi akenkan bi so aha deɛ ebia akonya no pɛkyifo wɔ ha sabronumfo wɔ ha weefo wɔ ha sɛ wo a wofiri sabronum no mo na nanie we na kɔkyekyere ha aha yɛ sei we kɔ sei misua saa deɛ ne firi Germany fo hɔ na emre bi Germany fo no yɛkɔ Germany na ɔmo so ba Kumasi no deɛ mi hu yɛ ne sɛ ɔmo wɔ book book no ni atwerɛ no wɔ Germany mu ba bibi ɛfa Ghana ho baabia no na ɛwɔ book nim ɔmbɛdi ɔmo dwumadie wɔ ha no ɛhwɛmu ɔmo bɛyɛ wɔ ha bia ɔmo atwerɛtwerɛ na yɛduru Kumasi no wobɛnso ɔmo duru baabi a ɔmo tumi biem na ɔmo akyerɛ me sɛ nana aha yɛse biribi sɛ ɛsiyɛ mebɛbɛkɔ akɔhwɛ no mentimi nkenkan because ɛwɔ Germany kasa mu wo so a yɛanka nkyerɛ wontimi nyia no ba wo a ɛyɛ okurokura wonim abrɔfo ne ba ha yɛbie yɛ pono ne akyerɛ wɔ mu na ɔmo de kɔ na ɔmo akɔtwerɛtwerɛ sɛ ɛnɛ wopɛ Ghana Kwame Nkrumah wopɛ ho ahwan a gye sɛ abrɔfo ne deɛ ɛna ɔmo de ba na the danger ni nie sɛ broni no bɛtwerɛ a ɔntwerɛ ne bebree ma ne mfeeva wo ɛno na nkɔfoɔ nhyɛ da nte aseɛ no yɛka agenda setting a abrɔfo no a ɔmo ne yɛn yɛ ba ha no ɔmo sɛte ɔmo agenda nti sɛ ɔmo ba kuro yi mu a asɛm bi a ɔmo bɛtie ɔmo bɛka akɔtwerɛ no ɔmo bɛtwerɛ deɛ bɛfeeva ɔmo but nti wohwɛ yɛ history a Ghana ha yɛnhyɛ da ni obi a ɔkyerɛ yɛ history ne pɛɛ yie because deɛ ɔyɛ professor in history no wanyɛ NDC ni a ɔyɛ MPP ni nti sɛ wɔtwerɛ biribi afa Kwame Nkrumah ho a te sɛ Professor Michael Kwei ɔyɛ very astute professor in history but ɔyɛ UP tradition nti wɔtwerɛ biribi afa Kwame Nkrumah ho a ɔbɛyɛ bias sɛ obi ɔyɛ NDC ni na ɔyɛ professor in history na ɔtwerɛ biribi afa Buzia ho a ɔbɛyɛ bias nti yɛnhyɛ dɛ nya Ghana ha ɔmo bɛdi no kora ma yɛhu sɛ Kwame Nkrumah sei na wɔteɛ ne papa nie ne bɔne nie Akufo-Addo ne papa sei na ɔteɛ ne papa nie ne bɔne nie Liman ofiri ha ɔkɔ ha sei na ɛteɛ JJ Rawlings ofiri ha kɔ ha sei na ɛteɛ yɛnhyɛ dɛ ni professors a ɔmo boa yame akenkan nti da biara ma mebusa sesei sɛ wo ne mu maame din o maame yɛfrɛ ne sɛ ɔde yamponsa o maame yɛfrɛ ne sɛ me maame no menim sɛ yɛfrɛ no afia manu ne sɛ deɛ wonim no deɛ menim no ne sɛ wo nana maame nso ɛno deɛ menim deɛ ɛno deɛ memisae mimi de minim ane amada pa ɔyɛ me nana ɛyɛ me maame nti me maame yɛfrɛ no adwo anya akono ne maame yɛfrɛ no amada pa ofiri pɛkyi na metu no menim me nana maame wahu ɛno nti ɛkate
your history. Okay. Ekati your history. And these are the things I think say I was here ma ye ni na no pay ye de ye nana e say twi ya adwene free ya asiso ya kasa same way. Ba ye ntwi adwene siso say ye yira ya bakosem Efrim na oma abrofo ne twira omo betro de besiutu wo mu. Omo de omo cameras ne ba omo de cameras ne be kwa akoton nyoma emwa yen. Enti ni atena se ama omo de papers aye kenkan omo ye BTN no. Anana on say ade a wo ken no man nka ye betimi aye dadaada ade enti na bruni ba ya wo ye no kra ye ntimi ensua bibisi enso ye pebibi ato ho so nchiro ye pebibi ato ho ya dwena amaso but if free sabre no akwesi kokodi yetumi hye ye nsemu a ye yankase ye se ye bo ye ho bra no emu de hin ne ye se ye so ye pebibi ato ho ye de akai ade ya medewo Asante amamre mu ne se nana ansana obi beba de se de da call on say yempe history ntui ansana obi beba be di ade no yedi kan ehu se asemasi na obenten owo adehiem wate aseo oye dehye otumi di ade enti ye ma no entete te se nana pani die na me de example yo eti ye ma no entete sonko yetimi kura tu no ma ne kotena baabi enya sa entete no ansana aduru ne so kura mo abeden wabedi ade no na looking at that no ebra wokotena obi ho a ye tete no ne ade nyina ye senki yetimi nya kasafo nyini bi yetimi hyase study nipa ne life abrofo timi study including nipa ne temperament said ye ni suni ne ban ankasa kra sitie omutimi study ehu emu se nipa we de say na wo de na kanie no wo de guide no ebeboa no omutimi hu ni nyina. But we are fortunate to have say traditionally no so bi bedi ade a ye hu say we or line ni mu eye den ya obetumi abusua we de ewo mo nchen ye den ya we betumi abedi nti ye ma ne quantity ye de a aden ye starting steady sabre ya na pani koi. I know say definitely someone has been in the course of training say obey successor, right? It is any pakro no a oba no ono nso ni history from ne nkwala abrembesi sabre menyi ni sa chepi ya pa kwa koksisi as a deliberate attempt to put all those things together. Say yenye ekura yen start sabre and I'm happy that otiko course what the menshia museum naba. I say I mean menshia bakosem Asante bakosem when you go to menshia they will be able to send you the just say we be 1900 19cc ya sha se ayeye. Enti for now no dia ka kire ni nia ye ntwa say ekura de kasafo nyini ne ye colored. Enti ebetumi atwitwa de aka no nyina de abasa anti in the next 50 years in the next 100 years ye kura no bia ye ni asase so kura na ejirima ebetumi afa no ma hu say na kwadwa for asase no wo 2 years no say no ball wo park we so no ye say wo park we so and ye gadget ebetumi ade take those all these things as evil. Edimi entna tetenumu de na say kane na ne nya those particular pictorial history no ne no ma no ne mpani nyina nwu se be ya ebeboa na onim se nana eno so ka tourism no bi eno ka tourism obi betumi abetua sika so oba behwe obi nipa particular person bi ne history nko a ejesi etimi nya ni nyina agu na obebodin aba no na ade ne da ho because we are aware say we kwa we ne be succeed abusua we nanam omumu asemasi emodern bo a wo community ni mu no daachi bi na sem no ebe ye nhweso ama afoforo ebe ye model nti sen ene ye keep records of asemasi na bra bo na wo bo ni nyina very very important for us as a nation say etimi etu ho na monana. All right. My main lines in the Kutua Binafi, we are many honorable Asafo J. Entry and Como our scholarship in some, but maybe lines no then a bit me assume and yoma ye can ya bakosem then now nim efa yena na hima and iguso me bra offer appear stadium me that sin so any crunch me that say appear studio offer me te on catch you say there Obo wenia na nam you say Ghana de obo wenia na wonam ya kai wo fa asenum kakra of apia stadium yami Nhyira and anu mi say him say okone papa ho na o confirm ko okone papa ho na
or come from Menko of our peer of our peer studio of our watch him cry. Sure. Also, him say na mpanyufo na omewu no me ben wo mo. Yeah. Nti our mommy very important. That's offer. That's I come. August and Shasi August nye. And right from July, but July ending August nye. August no so abeje gum kra. Ene meninam hasa na metiti asa no Nyankopon ko a na ye no krofo. Enye easy. I feel your pain. I feel your pain. Enioma me kumu ene no Nyankopon ko a na ye no krofo. Me ka se nyame ohun said the nyame si ball no. I'm learning a lot of things from you. Because I'm I'm a professional in that field there. But Nana, all the any a natural gift when you and how you are able to psych yourself and put things together. No, it's one thing that need to be to study because we won't talk about it. Yeah. But the only thing is that said in Yamia no. In fact, why you ye? It is well. Why you ye? Na ye bompai Yame maybe be and to ye. Yeah. Said ye nipemu etie. It is well. Amen. It is well. Tinana,